Yoel timienu. Monshanto trobent wo Sion. Na momose mebepo konkron no so. Ma asase sofo nyina ho mpopo. Efiri se Awurade da no redu na ben. Esum ne kusu yeda. Mununkum ne kusukuku da. Oman bia odoso na woye den a ebi nte se no firi tetete. Na na chiri nso ebiri nya se eno awonto atoaso a edidi so emfie mu. Regire se adekyenye yire emeposo no. Oja hidi won anim na oja framata fridi won achi. Wanim asase te se edi ntro na wan chiri dia yesre pradada na biribiara remfiri wan anim nko. Won ho te se aponko ho na wotumrika se aponko sotefo. Wo hwirihwiri sante ase anam kitikitiye emepotifi se oja frama ehye nkyɛnkyɛma trutri se edomo a eye den a wasiesie won ama okon aman ho dwiri won anim nipa nyinaa anim sinsam wotumrika se nnomerema woforo ofasuo se akofofo wonenam wa akwan so na wonte won santin nanso obi nsum ne yonko wonyina ne nam wa tempon so na se wohwehwe akode ntamu a wompura woye kuromu manyamanya wotutu ofasuo sumrika wofroba afiemu wofa mpoma mu ba se owufo asase wo so wanim osoro hinhim owia ne osrane adurusum na nsroma kame ne hran na Awurade ma ne so ne dom no anim na ne nsraban no so se na de odi nasem so no ho yeden na Awurade da no so na eye hu se na hwan na obetumi agina no na afei nso Awurade na wose Monsane mrami nchen makoma nyina ne ebuadadi ne esu ne adwutwa mu. Monsunsan mu akoma na nya montade mu na monsane mra Awurade mo Nyankopɔn nchen na oyodomfo ne moburuhunfo ne buchalifu na nadoye so na onu ne ho adebone ho ebia obinim obesane na wanunu ho na waja na chiri nhira aduane ayede ne ahwiesa a wode beche Awurade mo Nyankopɔn. Monshane totrobento wo Sion. Monya abuadadie konkron. Mompai asofo nhyiamu. Momwa oman no ano. Monya oman nhyiamu konkron. Monhia nkokora. Momwa mmofra ne nufuo anoma ano. Ayefukunu mfiri ne piemu. Na ayefo mfiri ne dabichire mfredi. Ma asofo Awurade asomfo no nso wonchono ne afodibuchi ano ntem nka se Awurade dodo wo man ho na mfa wajapade ma hohora na amanaman ni di won atem ade nti na wonka no amemu se ehe na Onyankopɔn no wo ana Awurade twen na sase ho ne nkunu na ohunu ne man mɔbɔ na Awurade bua se ne man se hwɛ merebrɛ mo aduane ensamoro ne ho na mamen na meremfa mo memma ahohora amanaman mu biem na etifi fem dom no meyi won afiri mo so akɔ akyirikyiri na mapamo won akɔ asase pradada so na won twafo akɔ anim fem pono mu na won chidom akɔ akyiri fem pono mu na won bon besori na won nyanya ne besori na waya adekɛsie asase nsuro di ahurusie na waninye efiri sɛ Awurade ayade kɛseɛ ewura mu mmoa monsuro na ɛsrɛ so wura mo refefɛ na nnuare so naba brodoma ne boberi yi na hoɔden ama na mo Sion ma muni ahurusie na mo anenye Awurade mo Nyankopɔn ho na ɔma mo asuso sɛdeɛ fata na ɔma osuo tɔma mo asuso ne bra prosuo kane ansa na ayuo bɛyɛ pɔrebea amaama na nsa ne enwo ayeye chiamena amaama abuso na mfrinhyia ntutumme mfontie mebeni nketikyire medom kɛse a mesoma a wɔn ba amomom diiye no mɛhyɛ no anemu na modidi amen na makamfo Awurade mo Nyankopɔn din sɛ ɔno ne mo adi anwasɛm na memman ani rengu da biara da na mobɛhunu sɛ me na mewɔ Israel mu na me ne Awurade mo Nyankopɔn na obiara ni hɔ bio na memman ani rengu da biara da na yei akyiri no mehwie me honhom agu honam nyinaa so na mmabani ne mo mama ahyɛ nkom na mo mpanin asoso adae na mo mrantie ahuhunu anisuadeɛ na nkoa ne mfena nso so na nnanumu mehwie me honhom maguo na mema awanwadeɛ aba ɔsoro ne asase so mogya ne ogya ne wisie kumo
owia beduru sum na ɔsrane adane mogya ansa na Awurade da kɛse a ɛyɛ hu no aba na ɛbɛba sɛ obiara ɔbɛbɔ Awurade din no ɔbɛgye no nkwa na bepɔ Sion so ne Yerusalem na nipa a wafiri mu afire ne nipa a Awurade refrɛ wɔn a wafiri mu aka no mu nkwa bɛtena sɛdeɛ Awurade aka no.